Abusua ma me ɛma w'akwaaba ɛmfa wo mbra Emergency Ghana TV so. Me din ɛne Nana Akosua Adepa. Abusua, ɛnɛ nso ɛberɛ aso sɛ mede story a aba bɛka me nsa no mede ba abɛdan wo. Na ɛnɛ awuraba bi akɔ akɔbu barima bi kwasea. Barima a ɔne no te, wabu no kwasea, wakyi no adi ama ɛkwan a barima no de no refa so no sɛ awuraba no ɔno afi mu fie a ɔde bɛsua nyansa. Abusua, nsɛm a ɛrebobɔ ba no ɛne nea ɛresi no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ka me ho ne yɛnkɔ Na nsɛm pii na epiepie ba. Ɔbaa no repa barima no kyɛw, barima no nso ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛte aseɛ. Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie sɛ barima no rete aseɛ anaasɛ ɔnte aseɛ no. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mu nsɛm. Na afei yɛba a, nea aka akyi biara no mede aba abɛdan wo. Mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like video no na wahyɛ na wasubscribe de ama me. Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra. Na wo nso wonim sɛ asɛm a yɛka yɛnya nka nwie ɛdɛn na wakɔyi w'awa mu ɛbɛbiri papa ani so ha hwɛ sɛ ɛnɛ woasa yi n'abɛti ne n'abɛti nyinaa ɛgya yɛ aba mo ani nkɔ hɔ yɛn ni yɛn nkɔmmɔ ɛni ni mo ani mo ani nkɔ hɔ wate aha me se woanya adwensakyerɛ bi ana deɛ wogyina na wogyina Ok abusua yɛntie Gloria ɛnora yɛnnya aboterɛ ntie no sɛdeɛ ne wɔsi ka ne nsɛm no a na wɔseresere no na m'ani nye ho ɛyɛ aniberesɛm yɛmmisa no deɛ ɛyɛɛyɛ a ɛpɛseɛ no baa mu anamo a ɔne no tuiɛ na ɛnɛ no ɔnwesa biribi ma yɛnte na yɛhunu deɛ ɛbɛyɛ because 3900 agya wo so wobɛgye Ose. Mennya nka mema ha. Nti wobɛgye? Womfa bi nkyɛ? Sɛbi, one cedi koraa memfa nkyɛ. But na sɛ wo wasɛ wo vim no wɔ fam ma me o anaa? Oh, ɛwɔ fam sɛ, ɛni fam. Edu baabi a sɛ nneɛma bi medi yaw wɔ nneɛma bi ho. Yawdie no dɔɔso. Yes. But ayɛ abokyerɛ ne yɛde ka asɛm. Ma me nkasa kakra. Okay. Ade baako ne sɛ, sɛbi, ɛna edu baabi a Ɛyɛ a na atiefoɔ ne abadwafoɔ wɔ ha, ɛyɛ a na wɔn blame mmarima sɛ bi a wokɔhu ɔbaa no asɛ wama w'ani anna hɔ. Obi na recommend no maa me. Obi na ɛde no maa wo. Fitii ya na kɔhu na me no kasaeɛ. Nti ɛduru baabi a ɛyɛ ama ne so kakra. Sɛdeɛ ɔbaa hanom a ɔbɛkasaeɛ ɛtwitwa ntorɔ no ɛyɛ me ya. Sɛbi Makɔtɔ koko koraa no a mede wura dɛm kɔdie no, ɔbɛtoa me abɛ abɛgyina me so. Abɛgye me koko sika. Meka, gye sɛ mentwa nkontompo o. Wo deɛ meba, ɛnɛ wo noa na ɛte ha yi. So woahu? Enti ɛduru baabi a, sɛdeɛ ɔsi bɛka sɛ obi na soma no sɛ ɔmmɛkeka saa asɛm fa ndifɛnde ne ho o, sɛ Obiara deɛn o, ntumi nsoma no. mennim. Obiara ntumi Dabi, nsoma no. ɛnwanwa Wo sɛ deɛ ɔno meba. paa na ɛte a ɔka saa asɛm no. Meba. Gloria. Ɛte sɛ hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ yi w'awa mu fa bra bɛdi papa no ani so? Wofii sɛ w'awa mu na wayi nti ɛde 3009 no bɛkyɛ wo? Ha? Bɔ yɛn nkɔmmɔ, kwan bɛn na ɛfaa so a wohyia papa yi? Ɛne deɛ asie nyinaa, kaakae sika dodoɔ a wagyegyeɛ na yɛntwerɛtwerɛ. Mepakyɛw, wei deɛ mekyia atiefoɔ nyinaa. Deɛ mɛka nyinaa wei ne deɛ metwa ne Na tia. papa no bae woankyea no? Wohuu no woankyea no? Anaa wo ne no wɔ asɛm? Auntie kyea no. Agya good afternoon. Agya bɛn no no? Bra good afternoon. Hey. Wonim ne din? Dɛn na wofrɛ no sɛ? Me ankasa koraa ne din ma me mmɔ ne din mpo. Wommɔ ne din da? Wofrɛ no sɛn? Ɔnim wo din. Onim din. Menim din no maa me me mmɔ. Nti wofrɛ no sɛn? Me a meyɛ sɛ ɛyɛ na wadi sɛn like me mmɔ din. Okay. Okay. Nti mepakyɛw me metwa ne metwa ne tia ne deɛ sɛdeɛ ɔde asɛm no abɛto ne mu no me nso mede dwatoa bɛsi mo so sɛ mo ne ne nkasa ma me na ɔngyae biribiara ɛma ne nka. Yɛse teatea mu. Pakyɛw me se ɛnɛ no deɛ memmɛkyerɛ nsɛm biara mu biom kakra a mɛtumi aka nyinaa ne sɛ Sɛdeɛ ɔde asɛm no abɛto mo anim no, me nso mɛsrɛ sɛ mo ne no nkasa mma me na ɔntwa biribiara so. Nti dwaatoa na me mede baeɛ nnɛ. Ɛɛ, na sɛ wohu sɛ ansa na abadwafoɔ bɛtena asɛm so na yɛbɛkɔ dwaatoa no, na ɛsɛ sɛ yɛhunu asɛm no ani so. Ebia na deɛ wɔreka no, ɛnte saa. Wo ara wogye to mu sɛ, ɛɛ, ɛno a wokaa sɛ wo ne no ka, wo ne no yɛɛ nhyehyɛeɛ bi, nanso ne nyinaa mu no, ɔkaa, na wogye sika wɔ ne hɔ. Ɛna meka sɛ, woyɛ nipa, kaakae wo tirim. Sɛn ne sɛn ne sɛn, occasions dodoɔ sɛn na wagye sika afiri ne hɔ? Na yɛnhwɛ sɛ bi a ɛne deɛ ɔreka ne amounte anaa ɛne no nnuru saa. Mepakyɛw, ɛna na me de no a na mekaa sɛ sika no deɛ nokorɛ ni meka sɛ ma me metenaa ase kyɛkee a na metwa ntorɔ because me no na me mennim ɛnni me tiri mu da sɛ mebetua ka da bi. Enti nokorɛ ni, mankyɛke, mantwerɛtwerɛ hwee. Wo ara wo nso wofrɛɛ no, how many times na wofrɛɛ no bisaa no sika? Sika deɛ, mummy, nti na meka sɛ. Nti mɛma ɔno ammisa wo mmaako mmaako na yɛntwerɛtwerɛ. Oh, mmaako mmaako deɛ, me ankasa kɔbisabisa bebree aha menkae bebree, but ɔno. Na sɛ nkyɛe, ɔse 5 months mu ani, ɛyɛ dɛn na werɛ tumi fi ne nyinaa? 5 months deɛ, but bɛyɛ sɛ 6 bɛtumi aduru, ɛna me nso bɛyɛ 2 months na yi koraa no, me ne ne nkasae. Enti no. But me, over bɛyɛ 4 years ni, obi sika bi a megye yɛ bi a mekae. Ɔhu sɛ nti, ɔhu sɛ wo na de sika no ma me no, wo wobɛkae pa kyɛn me a megye no. Because me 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 mekae sɛ wɔma me sika. Si nti sɛn ɛna wohwɛ a wonkae baako koraa? Oh, mekae wɔma me. Eti bobɔ so. Mempɛ sɛ bi a yɛbɛyɛ ne tenten ne bɛbɛbɔ so me werɛ fi bi wɔ sɛ hɛ ɛna wo werɛ fi sɛ wei nti mesrɛ mo. Mentumi nkyɛke sɛ ne nyinaa ni sɛdeɛ wɔreka no ara na magye atom cause magye ne sika enti ne kyɛw pa no ara na wodeɛ mebɛto mo anim sɛ mo deɛ mo ne no nkasa me na ɔngyae biribiara ma no nka because mempɛ sɛ adeɛ a mɛyɛ sɛ megyee sei sei na afei nti wonkae sɛ wogyee sei na ayɛ yi nti mesrɛ mo ɛdwa to anaa. Papa yi wɔte wo nkyɛn, sɔ ne nsa na deɛ wopɛ sɛ woka no ka kyerɛ no na mewie a matie biribi afiri ne hɔ. Dabi deɛ wode gya ma me menyɛ m'adwuma ansa wode to bo ma me me menim sɛdeɛ mesi yɛ m'adwuma no. Gloria, nana wobae wo nsa si wo moma so saa eh? Wo deɛ yi wo nsa no yi wo nsa no ma ɔnim ka hɔ. Sɛdeɛ mesi ɛyɛ yɛ a wode wode tie sɛ tie mehu sɛ w'ani nsi nka no Gloria mayɛ down ɛne ne nkasa. Wonim kyɛw pa wo ho. Nyame no kura ni mpakyɛw mpakyɛw maame nyɛ yi kakra. Meba mese ma menyɛ m'adwuma nwie mpakyɛw. Ae. Mepakyɛw deɛ esie biara gya biribiara ma no nka. Me megye tom sɛ magye wo sika. Menka sɛ metena ka sɛ mengyee sika mfiri hɔ a na metwa ntorɔ. Megye tom. Enti kyɛw pa na mede aba sɛ gyae biribiara ma no nka. Because wo no koraa woyɛ aware sɛ menni sika biara wɔ me ho. Ɛba yi bi ani a mɛtumi aka sɛ nti kyɛw pa. Nti kyɛw pa no ara na mɛsrɛ sɛ. Mebisa no question sɛ ɛduru baabi wanka nkyerɛ me sɛ wo TV koraa wobɛtɔn de atua me ka. Wanka. Ɛyɛ question na mebisa wo. Ae daabi. Ae daabi na mepɛ sɛ mepɛ sɛ mo mu. Woka biribi saa. Ɛduru baabi so ɔsan kaa sɛ sika no wamfa amma no bulk nti obetua no nkakra nkakra de ama me. Kakra obenya biara ɔde ma me. Daabi ɛyɛ ae. Mekae. Nti kyɛw pa naa na mede aba sɛ mesrɛ wo. Deɛ asie biara gyae obiara ma Papa yi sɛdeɛ ne sika ayi Joyce Gloria Gloria ɛsɛ sɛ if if truly if truly sɛ efi w'akoma mu sɛ wobɛpa kyɛw a you know how to do it better. Wonim sɛdeɛ wobɛsi a wobɛpa no akyɛw a yɛne mmarima meba agya wodeɛ meba wodeɛ hom me ma me meba asa yɛne mmarima wɔ hɔ yɛnim kwan a ɛfa so a yɛpa wɔn kyɛw ma kyɛw pa no ɛtɔ aso mu na woyɛ ɛyi ɛyi nyɛ adeɛ deɛ a enti mekyerɛ o ma me deɛ meyɛ nyinaa no menka menkɔ m'akyi bie mu o ɛte fa so ɛno ano no yɛ Kyɛw pa na mede bɛma wo sɛ deɛ asie biara. Agya na hwɛ n'anim kakra nipa deɛ oh. Tie dabi o mewɔ hɔ no me ade bi wɔ hɔ nom a sɛ ahyɛseɛ no ɛna ɔka nokorɛ wɔ mu no a wantwa ntorɔ a nka ɛnokorɛ sɛbi mewɔ hɔ yi sɛbi deɛ meka sɛ meyɛ yi nyinaa nyɛ ne nyinaa na mayɛ yi o deɛ sɛ ɔgye Gloria mokɔtɔ dwom baako ne nu hɔ ɛwɔ ne so a ɔne ame nkɔgya wɔ ma ne nha ne ho daabi ɔbɛha ne ho hwɛ Gloria yɛnkɔ wɔyɛfɛ no wobɛdi sika so bɛda gyi saa na teɛ sɔ ne mu na wosɔ ne mu a wobɛyera sɔ ne nsa na sɔ ne mu sɛdeɛ ɛsi yɛ bold sɛ ɛgya ɛhɔ ne deɛ wo deɛ okay ɛno mu deɛ ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma meka sɛ bɛyɛ adwuma na meboa nkotodwe no a mama na mmoa no nyinaa akyi ɛnyɛ sure ɛnyɛ adwuma ade ti na ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma ade nti a ana sɛ makyerɛ mu maka ne ha mekyerɛ sɛ ɛduru baabi a ɛna mu te te asɛm ho me hwɛ te sɛbi sɛ ɔnam hɔ sɛ ɔnyare tie ɛduru baabi no mebisa no sɛ sɛ ɔnam hɔ no sɛ ɔnyare time a na ɔbɛyɛ papa no sika na wo ne bɛrima bi ani hɔ kama ɔtumi gyina phone so bɛyɛ one hour mbisa wɔ sɛ ne yɔnko baa anadwo anadwo na mefrɛ si so ɔmma mpo sɛ mefrɛ no kyɛ sɛ ɛyɛ anidaho. Akwasi abu na sɛbi wabu me no. Agya agya Ɛnyɛ sɛ bi a ade bi wɔ hɔ a hwɛ. Mama mpakyɛ me kyima bi so asɛm. Mpakyɛ wote wɔ yi na m'ani da ho na me sɛ mekura sekan mɛwɔ mɛwɔ na mpaa mɛwɔ wa wode bɛkyɛ me. O sɛ yɛnya new yɛnya new. Ɛyɛ ade bi a ɔho hwɛ me a mehu the way a nneɛma akɔ akɔ o. Nti meka a dabi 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 there's no way a anɔpa koraa mo maame frɛ me. Bisa sɛ me bɛn ba nya amankra no nsɛm a ɔne me ɛyɛ yi no. But ɛda sɛ ɔse me mebisa ne sɛ edu baabi mebisa ne sɛ ɔyare ɔmmua me mebisa ne sɛ bi wayi na atu kwan na sɛ w'ani da ho sɛ wo bɛgyegye wo wie a woka kyerɛ me sɛ wo ka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔne me bɛyɛ ayi na sɛbi sɛ mempɛ aduasa na adwene wɔ fam nti meba ma me correction meba saa asɛm na ɛno a wokaeɛ no wɔse woatwa atorɔ sɛ wokaa sɛ woka kyerɛ me sɛ ɔne ne nyɛ biribiara da na ɔte ase na mɛspɛnde wɔ ho Sɛbi sɛbi mpɛ wiase no sɛbi ame adwuma asɛm dwen som na wo bɛka saa asɛm wɔ ha no ba ma menyɛ correction na obi te koraa na asɛ ma ma menyɛ damage control ɛhɔ no deɛ ma edu baabi a gye to mu saa afei na wo me me se madam mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo sɛ kyɛw paa me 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 sɛ bi a me me gyina ha na meyɛ yi mesrɛ wo paa ɛnyɛ sɛ bi ade no. Ɔbaa yɛ wonim sɛ ti mpatete mpatete wonim sɛ ɔɔ mɔbɔ wonim bi nti na obisa wa wode ma no. Ɔkaa sɛ ɔsɛ ti yi kura a ɔbɛtɔn. Ɛgya nti na wɔba pa kyɛw yi. Ah hwɛ yɛ onipa bi wɔ hɔ a ɔyɛ adeɛ no ɔnya nuhu ɔnu ne ho sɛ adeɛ no a wayɛ no nyɛ a ɛyɛ different ba ɔ kyɛ sɛ ɔyɛ a metumi frɛ no ma no warning sɛ adeɛ a woyɛ yi me memfa nkyɛ o yɛse asɛ Yɛse deɛ ɔtwa sa hɛ Mesrɛ wɔn sɛ n'akyi mesrɛ wo akyea mesrɛ wo ebia no onim mesrɛ wo ɛkɔ so ɔnkyerɛ sɛ hwɛ amansan TV anim nyinaa na mama no hwɛ mama no abu dabi nkotodwe dabi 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 eti wo koraa no me- mama wo ho afi no no mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo ɛno pa deɛ ɛnyɛ sɛ bi a hwɛ ɛfiri asɛm ɛdeɛ yi a medi kan de maa no no ɛno deɛ meyɛyɛ no a ɔyɛyɛ yi ara meyi m'ani ɛmaa nti no nti ɛma ɔno asan fa fon frɛ me kyɛ sɛ asɛ ne wayɛ no ade ɔtumi kɔgye ɔtumi kɔfa fon na ɔde housing ade afa ayɛ yɛ da bɛsɛ Wɔsi sɛ ɛyɛ mono. 3000 meba wo 3900 wo susu sɛ sika sɛ na bɛbi wotumi sɛ wo nkae wo nso wo ma wo ma adwuma yɛ ayɛ me den ah deɛ ɔde atwa aduane sɛ o metɔ wo yɛ yi wo ti sɛ pɔm sɛ ɛno ano ɛno ano no sɛ sɛ Sɛbi ɛkwan a mmarima no mmaa no mmaa no bi ne mmarima no fa so ɛnyɛ o hwɛ bɔ gyae a me ne no bɛtena ha den no. Ɛnneɛ papa yi Yɛkɔ ma ne abɔnten nte no. bi nwe ne nte ka. Dabi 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 ɛno de kɔ ayɛ Agya ɛɛ maame gyae mesrɛ na wo mesrɛ menyɛ dabi asɛm adwuma a no. moka no me menye ntum saa yɛkɔ abɔnten ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa bi de no asi more than 5000 sɛ wɔnhu no ayi da akuraa hɔ sɛ yɛyɛ na papa bi ɛrehwɛ me Ɔse ɔno akɔ akɔpɛ ɔbaa bi de ama ne ba. Wagyegye no adi aa gɛɛ no ɔmo hwɛ no kora ɔmo hu. Kyɛ sɛ ayɛ sɛ ebi mo ani da ho bɔne na ɔmo de gyegye no. But ana ebi ɔmo mmarima no suban ɛnyɛ attractive o. Sɛ wahu ɔbaa no wahu ne su wote hɔ mpakyɛw na mahu no mahu sɛ sɛdeɛ osuban teɛ. Wahoɔfɛ deɛ mehu no easy but suban deɛ gye sɛ me ne wo move ansa na mahu sɛdeɛ osi teɛ. Ɛna Enti obi na ɛyɛ kaa kyerɛ me sɛ oh aso asi sei na ɔteɛ. But ɛduru baabi suban bi a ɔda no adi no ɔde abufuo ne ayi ɛduru baabi ɔse ne sister yare me me ma ne sika mfa nhwɛ ne yare na ɔbaa dɛ na ɔsi ne sika me nsa yɛ ayi a ɛti de ɔsi pie kaa pono hwii mu no na wo kyerɛ sɛ papa wo kɔfa ne la meboa wotumi kɔ ne wayi ne trouser na wayi ne wallet saa asɛm no adɛn na wokɔyi ne kɔyi ne wallet kɔyi ne sika ɛnuadeɛ yi a ɔde agye ayi a ɔde tua no adɛn na wokɔyɛ saa meyɛ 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 so meyɛ meyɛ wɔ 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 ɛyɛ dɛn na wokɔ yi ne wallet na wokɔ yi sika firi mu na wokyɛ mu maa ne bi na wo nso fa bi. Tobo ɛyɛ dɛn na wɔyɛ saa. Na wo wie na abɛtwitwa nkontompo. Ɛyɛ dɛn na wokɔ yɛ saa. Ɛyɛ dɛn na wosi wo ne ne na wosi sesesese ɛyɛ dɛn na wokɔ wura ne dɛm ɛkɔfaa ne wallet na wokɔ yi sika wɔ mu na wotee bi na woma ne bi. Wosan ka kyerɛ me sɛ. Ɛ Agya Anthony me ba ma ne nyi ano na ɛnyɛ saa ne yɛ kɔ time ne kɔ. Mese ɛndeɛ ɛndeɛ ɛkɔ baba so ne deɛ ɛndeɛ mo yɛ yi na sɛ paa sɛ mese me. Ɛyɛ dɛn na wokɔ yɛɛ saa kyɛ sɛ ne wafa ne la meboa nti ɛyɛ dɛn kyerɛ me mu. Hey. Woba ha na wokasa wokasa Anthony yee wosere ne nka bie mu o sɛ sɛ wonhyɛ regret wonhyɛ biribi a ɛkɔ sɛ wo mu wote akasa nyina sɛ college no bi kora afɛe no wɔn sɛ wankasa wote ha na wokasa na mepɛ sɛ mebisa wo sɛ ɛyɛ dɛn na wokɔfaa saa wallet wɔ ɛhɔ ne kyerɛ me mu what happened ɔbaa yɛ mesi menni sika na wafa na watotom owie no akɔfa wei oyii ya na mesɔ na melɔkɔ pɔn no melɔkɔ pɔn no ɛna ɔde ayi saa na. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ ɛyi paa sɛ ɔhyɛ da sɛ Nti ɛyɛ dɛn ɔbɛwɔ. na wokɔyii ne wallet? Sɛdeɛ wɔka no a na ɔsɛ ɔnni sika. Ahaa ɛna mekɔyii. Adɛn na wokɔyiiɛ? Why do you have to force someone to give you money? Nti me mfomsoɔ no nti nti na kyerɛ wo na. Ɛna ɔto wo pono mu na wo gye wo ho pie yɛ meboa. Ɛna mmerɛ bi so wokɔɔ yɛ a ɔyɛɛ sɛ ɔfa mo kakra na nka ate 39 no nso ɛno nso wante aseɛ. Ɛna ɔteateam sister adu a muma gye bio na wopie yɛ. Ne nneyɛɛ no ma me hu sɛ asɛ n'ani. Asɛ na menim sɛ wonni biara no o. Ɛnyɛ sɛ asɛ o. Wɔ plane sɛ. Agya yɛ bɛ plane ne adeɛ nyinaa. There's no way a me. Me me yɛ deɛ mɛtumi me yɛ na me yɛ na mo mmienu na mo nte aseɛ a deɛ ɔpɛ wobɛtumi akoko no ɔmpɛ sɛ wɔyɛ bi. Oh ɛno deɛ. Nti me se nsɛm a mebisa na wonkyerɛ mu baako koraa o. Pacho yɛn sɛ sɛ si so bio. Me se ɛyɛ dɛn na wokɔ wura ne dɛm kɔfaa ne bɔ ne trousers eyii sika firi mu. Ɛna meka sɛ na ɔsi wɔ ne sika aha nti na me. Na yɛ force sɛ ɔma wo sika. Ɛnyɛ force. So. Nti nti hɔ no mafom. Obi a waka akyerɛ me sɛ. Ɛna me nso wankyerɛ wansuo Wo ne me nyɛ biribiara sɛ ne bi bo mese wo ne me nyɛ biribiara na nti ka woba akɔyɛ force sɛ wobɛde tuma yi mu yi ayi na nka ma nyɛ nyɛ nka nka wode ne nyinaa ɛkɔ wodi da ho ɛno deɛ mawie m'adwuma nti yɛnkɔ. Naima, ɛna sɛ adwuma no yɛde ma big mama. Na sɛ ɔno wada o. Ah, okay. Ah, sorry. Menim sɛ wawu ni. Oh. Ma ma no na fom yɛ pato yɛnkɔ asɛm no. Yoo, ɔyɛma. Nokwasɛm ne sɛ, sɛ wo ne obi reyɛ adeɛ na yawdie wɔ ne mu a, ɛwɔ sɛ yɛma ne bo tɔ ne yam. Berɛ a Anthony wotumi sɛ adeɛ no ahye no. Nanso, Bra Anthony, deɛ ɛbɛka ara ne sɛ gya ma no nka. Ah, Gya ma no nka, yɛpa akyɛw. Ɔhu sɛ hwɛ, ewiase wei, wode asɛm kyɛ a na afa awenkyɛ. Gay, wotumi hu sɛ seesei a no, ɔno a wagye, ɛno ara na na ɔyɛ tobe tobe, wagye mfomsoɔ no atom. Enti Bra Anthony, fa no sɛ wo sika no ahye. Fa no sɛ, yɛsrɛ wo, yɛpa akyɛw. Ɔhu sɛ baayɛ yi, obiara buu bem. Obiara buu bem. Nti deɛ ɛbɛsra ne sɛ, Manka sɛ ɛnyɛ yɛnyɛ na hwee. mese wo ɛnyɛ koraa mɛ ei na me adwuma meyɛ yɛ easy saa. Papa Anthony, Ma gya mese ma no nka. ɛsrɛ wo. Why, yɛsrɛ wo. Ɔyɛ bold paa sɛ Wo a wonim sɛ dɛn, ɔbɛtɔ ɔnyɛ sɛ adwuma biara. ɔnkɔ ɔnyɛ adwuma. Nti wada wo ma. Obi a ɔnyɛ adwuma no ano saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ hwee. Wobɛtɔn TV Nti na sika ɛsɛ no woamfa ma me bulk na yɛ no ka. Ah, ɛnde ne ɔyɛ dede kwa. Ɛnde oh ɛndeɛ mese Nti wada wo mama ma. mama mesrɛ wo mesrɛ mo paa me no me manyɛ yi a makoma ntɔ me yam ɛndeɛ nokorɛ. Nti wobɛgye 3900 Mɛgye ne nyinaa. Saa Mɛgye ne nyinaa. adagye a ɔno nso sɛe na ɔkasa wɔ phone so ne adeɛ nso. Ɔsɛe yɛ na credit a me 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 me. Nsɛ ɔno nso ɔsɛe adagye. Ei mama na yɛ sɛ mo mo mo. Dabi asɛm no ho sɛ ma I have ma ma humiliate no pa o. Nti sɛ yɛn ne wo ka asɛm a ebi a o ma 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 te aseɛ na mmom ebi a sika no 3900 no mi yi so. Ɛbisa sɛ me ma kɔ sɛ mekɔtɔ yi no ɔsɛ o yei sɛ me ba no nso. Waa next time wofiri mu fi a. N'ani da ho nyɛ sɛ bi a ofiri mu Next time sɛ wofiri mu fi a. Ɔyɛ akora. Wofiri mu fi a ɔyɛ akora. Ebi ɛyɛ ne suban. Ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ o. Ɛna mabisa no, mebisa no sɛ girl no ne ne nante kaa anaa? Wɔse daabi. Ɛ w'abusuafo wɛ? Ei. Maame, w'abusuafo wɛ? Ɔmo ato nsu. Ɔmo ato nsu. Wo maame te ase? Wo papa te ase? Okay. Te sɛ wo ne hwan na ɛwɔ hɔ? Wowɔ bɛrima ne ne wɔ hɔ? Me ne me ba no nko a. Ne ɔba no nko a na ɛwɔ hɔ. Mebisa sɛ watu afiri baabi a ɔwɔ no ɔyɛ dɛn na sika no ɔkɔ han dan watu afiri akɔ han dan baabi a ɔkɔtena mu. Ɔyɛ dɛn na onya sika kɔ han dan. Nti na mesɛ ne ne nna ne nte ka. Ɔwɔ no deɛ Ɔwɔ ne di akyire. Ɛɛ? Dabi. Yeah. Ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ ne kɔɔso no ne nyinaa mehui. Anadwo berɛ no a mefrɛ si so nyinaa wɔ ɔman mpo sɛ mefrɛ no. Ɛne gyina me mebaeɛ no ɔkɔ. Wahan ɔkɔ n'akyi akɔ han dan. Na ɔni sika ɔnyɛ adwuma ɛde na ɔbisa nso nya ɛde na ɔnya sika. Nsa abaayɛ adeɛ. Oh mama ɛsrɛ mo. Nti deɛ wopɛ sɛ woka kyerɛ no wode ka kyerɛ no. Deɛ na meka kyerɛ no sɛ noa ne sɛ ɔbɛma ma ayi ayɛ ready ɛbɛdi ha no ma mabɛgye m'adeɛ ɛsaa paa deɛ a me me ɛyɛ adwuma. Wosɛ ne sɛn? Mese kyɛw pa na wonyɛ biribi ama ne nka. Mfomsoɔ na ama. Obi wɔ baabi koraa na ɔka sɛ bi asɛ bi asɛ. Evangelist ka bi na time no kɔ a na ɛkɔ na. Dabi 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 dabi. Mr. Anthony. Sɔfo. Ewiase yɛ ana adeɛ baako a mu no sɛ. Adeɛ a ɛwɔ wiase nyinaa, deɛ ɛtumi yɛ ne nyinaa yɛ kyɛwpa. Yɛwɔ wiase nyinaa sɛ even though koraa wokum nipa koraa na akɔgyina adaka mu a wonya ka sɛ makum no nanso medi fɔ mesrɛ aban anaasɛ ɛɛ ɔpani ɔte adwam sɛ ohu me mmɔbɔ anaa hwɛ ne ba no na egyina ha yi o. Obi twɛ mama meka kyerɛ sɛ obi ɛ ah na me asɛ ɛ ma mo nyɛ sɛ asɛ mo ɔnyɛ ɔnyɛ mɔbɔ na ɔte hɔ no mo na meka kyerɛ wo. Nyɛ ne mmɔbɔ ho ne yɛhwɛ. Dabi ɔnyɛ mɔbɔ meka kyerɛ ɔni sika yi dabi dabi. Ɛnyɛ ne mmɔbɔ ho ne yɛhwɛ. Ɛyɛ asɛm na aba. Yɛka bi ma wa ne yɛka bi ama no fi sɛ saa na ɛteɛ. Aha nyɛ court. Spending my time up and down. Sɛ saa me 3 days a mabɛ spend ha nyinaa sɛ meyɛ biribi a nka de ayi kakra ayi kakra bɛ me wa. Mete ase o. Na mekyerɛ sɛ. Sɛ na woka sɛ wafrɛ me. 3900 no. Ebisa sɛ pɛpɛɛpɛ no. Sɛ maba yi a ayi a wadie ɔbisa wei ne ɛno koraa deɛ ne bɛ kɔ sukuu ne ɔba nam sɛ 30 cedis koraa ɔsi sa ɛnsono. Bisa no. Yɛgye atum sɛ ɔbaa yi ɛyɛ romance scam na wayɛ wɔ tie ɛno deɛ out. Tie. Menka obiara ni ɔwɔ ha ɔbɛka sɛ ɔbaa yi ɔnyɛ azaa. Ɛyɛ azaa wagyegye wo na adi. Wɔnya nyɛ de abɛtena ha atwa ntorɔ sɛdeɛ asɛ deɛ wo Ɛna ne wabɛn mama na pa akyɛw sɛ deɛ di kan saa nneyɛɛ na ɔbɛdaa n'adi nnura no ɔmpa ho kyɛw. Ɛna ase kyenkyene akye a 39 na pɛpɛɛpɛ. Wo sɛ mebisa sɛ n'abusuafoɔ wɔ yi. Fi sɛ ɛboro me so a me mentumi nyɛ ho hwee. Wate maseɛ. Eti bi abusuafoɔ hɔ na ɔbɛkɔ na ɛbɛyɛ a ɛto deɛ den a wakɔpɛ bosia bi afiri n'akyi. Yɛwɔ no na sɛbi ɔpie ba na ɔkura yi bɛdua o anaasɛ wɔyɛ yi o. Nipa na ma nipa yɛ bɔne. Maame nti ka deɛ ɔka yɛ na. Mama no warning several times yi sɛ bi a ɛyɛ o. Metumi hɛ da frɛ no sɛ ɔhɔ woyɛ w'adwene sɛ wobɛyi me sei a me deɛ memfa nkyɛ o. Bisa no. Ɛno deɛ saa na ɛteɛ. Nti wɔn bɛka sɛ ɔmfa ho koraa ɔtu akɔ sɛ nyɛ sɛ bi a ɔno ba bisa sɛ ɔfa phone frɛ no. Ɔblocke wa naa. Ah ɔblocke mi ba that's my friend no na ɔsɛ ɛyi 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 mi nya abɛtɛ ɔbɛfrɛ mi na mi sɛ so ɔhu nipa korɔ ɔsɛ ayi up to more than one month bisa so afrɛ sɛ sɛ n'adwene ayɛ sɛ wɔtwi ne adi no akɔ saa na n'adwene yɛ no. Gloria na ɔte ha no. Mehwɛ wo sika no wodi ma ɛni bi o. Sika no wodi no ma ɛni bi. Ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya sɛ kwan pressure afra wɔ di asi me so a yɛwɔ yi no hwɛ ne me. Nahima ɛsɛ mehwɛ me nua atɔne mu yaw no there's no way a there's no way a ohun ne mete ne yaw no ase ana yɛ nua baa no ɛyɛ ne su a ɛnɛ abu aka mu nti mesrɛ Mr. Tony sɛ nka ɔnyɛ ho biribi ɔne sɛ nyɛ ne nyinaa koraa mpo a ɔnyɛ ho biribi na ɔnkɔpɛ busua ma na gyegye na ɔgyegye yɛ no ntaade ɔde totɔ ɔnkɔtɔn na ɔmfa mmra nti Mr. Anthony yɛ ho biribi ɔdaoma yɛ ho biribi. Okay, deɛ mɛyɛ ne sɛ yɛkɔ fam hɔ a ne yɛatoa nkɔmmɔ no so because yɛka kaka a ɛntumi mfa wɔ ha. Mmoa no mesɛne ayi 400 hɔ ma mbisa ɔsɛ 400 na mesɛne maa no ebi yɛ ɔkɔ a yɛyi ba yɛ ɔkɔ yɛ wakɔ tom kyɛ sɛ ataade na ɔhyɛ no koraa no kyɛ sɛ na mi eyi afei mi gyina saa na ɔka kyerɛ o na mi gya mo pompo maame yɛ no ne nyinaa yɛ nokorɛ sɛ tom wo adwuma bɛ na ɔyɛ kaadi bi sɔɔ so anti kan kɔ anim ɛyɛ nokorɛ sɛ wo bi maa 400 Ghana cedis ɛkɔ kɔtɔ ataadeɛ wokɔ ayeforɔ sɛ wakɔ akɔtom saa na woka no watom sɛ asɛm a kyɛ sɛ menyɛ hwee gyina fon so dii na sɛ next time wɔyɛ fɛ no next time da foforɔ obi wɔ hɔ nom a nyɛ sɛ ɔnyɛ mɔbɔ o enti agya wo deɛ yɛkɔ fam a kɔ yɛsi no kɔ yɛ calls yɛsi fam a yɛ calls na pɛ biribi kakra bra na yɛmfa nsɛ Naima why ɔyɛ so brave sɛ adi nti na ɔmo yɛ ntumi. Dabi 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 mesrɛ wo mese saa yi wei even sɛ obi yɛ ne ho ade de nkyɛm nyɛ sɛ bi a ɔnyɛ ɔbaa o but suma a mahu no there's no way a me nsi sɛbi ɛsɛ wokɔ maa pɛ ne wanya bi a no antɔ nsɛ so ebi a me me deserve no ɛna wa treat me saa me ni interest wɔn biem. Okay wo deɛ yɛnkɔ fam hɔ na yɛnkɔ ka ebi yɛ bɛduru fam hɔ na obo adwofo kakra na yɛ ho deɛ yɛbɛka. Ɔyɛ mpo wɔ show bibi saa sɛ wanu ne ho koraa wɔ kwan bi so. Nya ka sɛ sei a woboa koraa no kyɛ sɛ ɔnkyɛke koraa. Yɛduru fam hɔ a yɛbɛtoa so fam hɔ eti wokɔ yi wo yɛsi fam wosi fam yi a mɛma wɔn abɛyi sisi a yɛ calls. Mese last pa yɛfa wo sika bra na wode last me frɛ no. Abusua ma maame ntɔn deɛ kakra ma. Ɔyɛ ne fridge bi ɔpɛ sɛ ɔtɔn asɛ obi kyesi no na ɔhome na ɔhome na mese ei afena wei mi gyina fon so di na mese hɛɛ. Deɛ wayɛ no yi koraa koraa no ɛso paa o sɛ wode no abɛtena abɛma no expose kɛseɛ sɛ ɛso paa. Abusua, meka akyerɛ wo sɛ Tap Tap Send sɛ ɛyɛ give back reward promo no, ɛno ara na wɔgu so yɛ akyerɛ sɛ wɔyɛ November 1st to 30th yi, ɔkyɛ customers mako mako ahanu, 200, yɛ a wɔnom de sika ɛbɛfa Tap Tap Send so aba no. Ne sika botene kɔ a wode ba no ara, yɛma wo 100% credit reward ɛwɔ wo app no so, ɛno yɛ wo ara wo dea. Nhyehyɛe kakra wɔ ho. Sesei twe TapTapSend app no bi na fa to wo phone no so, sika biara fa fa so fa bra Ghana. TapTapSend se menka nkyerɛ wo sɛ papa no no ɛyɛ fast, easy and convenient. Marcot Surgicals ɛna wɔde nneɛma pa yi aba dwa soɔ pretty mu anwie. Agya Anthony Ayaba ɛnora so ɔte hɔ ni sei aa. Ɛna agya, yɛde ɛ pɔn yɛ, yɛboroo so ara na yɛde pɔn yɛ. N'asɛm nyinaa a ɔda so gyina so a wɔka kɔsi sɛ n'akoma bɛtɔ ne yam no, yɛ, yɛntumi ntwa mmɔ. Ɛno nti, Gloria waba. Agya Anthony nso wɔ ha. Ɛnnɛ, asɛm no, yɛbɛtim ama deɛ ɛbɛsi asi, ama deɛ ɛsɛ sɛ yɛka ma no kɔduru bi a, yɛbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Agya Anthony. Na ho te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. But ɛnɛ wo spec no wɔ soro, wa wa dress fine paa. M'ani gye wo shirt no ho. Okay, alright. Wadaworo mu, eh, ɛnura nkɔmɔ a yɛtena so no, suneɛ ɛma adwene. Ebia na ɛnura wokɔda dwene ho no, eh, wanya Kristo adwene. Gay yi baa ya na wawia w'ani kakra na wakɔhwɛ no, wokɔhwɛ na na n'akoma no aba. Ɔtwaa n'ani kɔhwɛɛ Gloria a, na wo nso wonim sɛ asɛm a yɛka yɛnya nka nwieɛ, ɛdɛn na wakɔyi w'awa mu ɛbɛbiri papa ani so? Haa? Hwɛ sɛ ɛnɛ woasa yi n'abati ne n'abati nyinaa. Agya yɛ aba mo ani nkɔ hɔ, yɛn ni yɛn nkɔmmɔ. Ɛni ni mo ani mo ani nkɔ hɔ, wate? Aha. Me se woanya adwensakyera bi anaa? Mpakyɛ daabi. Deɛ wogyina na wogyina. Okay, abusua, yɛntie Gloria. Ɛno a yɛnya aboterɛ ntie no, sɛdeɛ ne wɔsi ka ne nsɛm no a na wɔseresere no, na m'ani nye ho. Ɛyɛ aniberesɛm. Yɛmmisa no deɛ ɛyɛɛyɛ a ɛpɛseɛ no baa mu, anammɔn a ɔne no tuiɛ, na ɛnnɛ no, ɔnwesa biribi ma yɛnte na yɛhunu deɛ ɛbɛyɛ because 3900 agya wo so wobɛgye. Deɛ. Wo se. Mennya nka mema ha. Nti wobɛgye, womfa bi nkyɛ. Sɛbi, one cedi koraa memfa nkyɛ. By na sɛ wo sɛ wo vim no wɔ fam ma me o anaa. Ɛwɔ fam sɛ ɛni fam. Edu baabi a sɛ nneɛma bi medi yaw wɔ nneɛma bi ho. Yawdie no dɔɔso. Yes. But ayɛ abotrɛ ne yɛde ka asɛm. Ma me nkasa kakra. Okay. Ade baako ne sɛ sɛbi ɛna edu baabi a ɛna atiefoɔ ne abadwafoɔ wɔ ha ɛna mo blame mmarima sɛ bi a okohu ɔbaa no asɛ wama w'ani anna hɔ. Obi na recommend ne maame o. Obi na ɛde ne ma. Fiti ya na okohu na me no kasa yɛ. Yeah. Nti edu baabi a. Ɛyɛ ama ne so kakra. Sɛdeɛ ɔbaa ha nom a ɔbɛkasa yɛ etwitwa ntorɔ no ɛyɛ me ya. Oh. Sɛbi makɔtɔ koko koraa na mede. Ewiase kwaseabuo ɛɛya. Abusua ma me nsa nso ɛma wakɔ aba nsa nso ɛfa mbra Emergency Ghana TV ɛso sɛ yɛkɔ hyɛɛ story yi waa wahu wahu kwan a mmaa no bi de mmarima no nam so. Mmaa no bi kyɛ sɛ wɔn no wɔn nam no wɔahyehyɛ wɔn plans. Woreba no, wo sika na wɔba abɛgye adi. Wɔde wo na ɛreba abɛsi dan, wɔde wo na ɛreba abɛtɔ kaa, wo na woba abɛhwɛ wɔn abusuafoɔ. Nti sɛ wo nso woamma w'ani anna hɔ na woanyɛ careful a, ansa na ɔbaa no ɔbɛfiri wo nkyɛn no na kyerɛ sɛ wo ho sika nyinaa wɔaporo de kɔ. Nti ma w'ani nna hɔ na yɛ careful paa. Mmaa no bi kyerɛ sɛ wo wodwen wɔn ho a wonte wɔn ase. Sɛ barima yi n'akoma mu sɛ ɔbaa wei deɛ ɔkyerɛ sɛ ɔda m'akoma so Medɔ no, enti me ne no bɛtena, biribi a ohia biara mɛyɛ ama no sɛnea ɛbɛyɛ a n'ani bɛgye, ne ho nkyere no no. Na wɔn nso afa nyansakwan bi so na wɔn wɔn nso de twe wo ho sika nyinaa. Ɛnneɛ ɛnnɛ ne ne maame bɛyare, ne papa bɛyare, ne nua bɛ ɛ kyerɛ sɛ ne nananom nanakansoɔ wɔn a wɔawu nyinaa yɛbɛtɔ nna foforɔ de ama wɔn. Wɔn de wɔn adwene na ɛnam nti mmarima no monyɛ careful. Monyɛ careful paa. Ɔbaa ehu hu. Even our father koraa no Adam ɔbaa na eyii no hwee hɔ. Nti sɛ wo gogo ho a ɔbaa de adwen bi ɛbɛ beat wo. Ɔde wo six ɛbɛyɛ wo nine. But ɛtɔ da bi nso ɛyɛ a na me mblame mmaa no bebree. Mmarima no bi nso, ɛkwan a wɔfa so wɔtwi mmaa no di no nti ama sɛ ɔbaa no ɔne wo ɔne wo barima no te na sɛ wotwi no di, wode no fa saa kwan wei so ɔkɔhyia barima foforɔ a, ɔno nso saa ɛyi plan B no a wode beati no no, ɔno ɔde wo deɛ no ɔde bi bɛka ho na ɔde akɔ akɔhyia saa barima foforɔ no. Nti ɛtɔ da bi a na me mblame mmaa no bebree nso. Obi bɛyi n'akoma mu ne wo atena. Kyerɛ sɛ ade no koraa ayɛ ayɛ balance o. Ayɛ balance, nea onyaeɛ ampɛ, nea ɔpɛe nso annya. Nea ɔde akoma akoma mu fann bɛba no, ɔnkɔ nkɔhyia nipa papa. Na ɔkɔ akɔhyia nipa bɔne na ɔno nso, ɔno kyerɛ sɛ wabu no kwasea, wayɛ no pasaa. Mpaeɛ na ɛhia sɛ yɛbɔ. Wokɔpɛ ɔbaa anaa wokɔpɛ barima a, ɛyɛ a bɔ mpaeɛ ansa na wakɔ akɔse ne pɛ. Bɔ mpaeɛ ansa na wagye atom. Nyɛ saa deɛ a, nea wompɛ no, ɛno na wobɛkɔ akɔfa. Abusua, ɛberɛ nti, mede bɛsi ha sei. Dasɛ nnɛ, yɛbɛsan nso ahyia. Me din nnɛ yɛ Nana Akosua Adepa. Aha nso ɛda so ara yɛ Emergency Ghana TV. Like video no na share, na afei nso subscribe fa ma me. Na afei drop wo comment no wɔ comment section hɔ na biribiara ntumi ntotɔ n'akwan mu. Dasɛ nnɛ, yɛbɛsan nso ahyia bio. Sɛ moante me nka bio a, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.